Hiob ti 34. Na Elihu buaa sɛ. Anyansafoɔ, montie me nsɛm, na mo, animdefoɔ, monyɛ aso mma me. Na aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ, na ano ka aduane hwɛ. Yɛbɛsɔ atemmuo ahwɛ afa, na yɛahunu deɛ ɛyɛ yɛn ntam. Na Hiob aka sɛ, Metene, nanso Onyankopɔn afa me bem kɔ. Me bem mu ara na wɔbu me torofoɔ. M'agyan kuro mu ayɛ den, nanso mmarato nni me mu. Ɔbarima bɛn na ɔte sɛ Hiob a ɔnom mmusubɔ sɛ nsuo, na ɔhyɛne amumuyɛfoɔ ayɔnkofa mu, na ɔne nnipa abɔnefoɔ ananteɛ, na ɔka sɛ, Ɛnyɛ mfasoɔ mma onipa sɛ ɔne Onyankopɔn bɔ. Enti mo a mowɔ tire, muntie me. Ɛmpare Onyankopɔn sɛ obedi asɛmmɔne, na Otumfoɔ bedi amumuyɔsɛm. Na mmom onipa nneyɛe so ka na otua no, na sɛdeɛ obi kwan teɛ no, saa ara na ɔma no to no. Ampa ne ampa, Onyankopɔn nni asɛmmɔne, na Otumfoɔ nkyea atemmuo. Hwan na ɔde asase hyɛɛ ne nsa, na hwan na osiesiee wiase nyinaa? Sɛ ɔgye ne home fa na ɔtwe ne honhom ne n'ahome ba ne nkyɛn a, anka honam nyinaa begyaa mu prɛko, na onipa bɛsane akɔ dɔteɛ mu. Na sɛ wowɔ nhunumu a, tie yei, yɛ aso ma me nsɛm. Deɛ ɔkyiri atɛntenenee bɛnya aman adi so, anaasɛ wobɛbu ɔteneneeni tumfoɔ no fɔ? Deɛ ɔka kyerɛ ɔhene sɛ, Ohuhuni, ne mmapɔmma sɛ abɔnefoɔ, deɛ ɔnhwɛ atitire anim, na ɔmmu ɔdehyeɛ nsene mmɔborɔni, ɛfiri sɛ ne nsa ano adwuma ne wɔn nyinaa. Mpofirim na wɔwuo, na adasuo mu na aman hinhim na wɔsene korɔ, na wɔpra abirɛmpɔn kɔ, nso ɛnam onipa nsa so. Na n'ani wɔ onipa akwan so, na ohunu n'anammɔntutuo nyinaa. Esum nni hɔ, na esum kabii nni hɔ, na amumuyɔfoɔ de wɔn ho ahinta hɔ. Na enhia sɛ ɔhwɛ onipa ma no kyɛ ansa na wakɔ Onyankopɔn nkyɛn atemmuo mu. Obubu abirɛmpɔn na ɔnhwehwɛ mu, na wɔde afoforɔ si wɔn ananmu. Ɛno nti ɔhwɛ wɔn nneyɛɛ na obutu wɔn anadwo ma wɔdwerɛ wɔn. Ɔhwe wɔn sɛ abɔnefoɔ ma nnipa nyinaa hunu, ɛfiri sɛ wɔmane firii n'akyiri kɔe, na wɔannwene n'akwan no biara ho sɛ wɔbɛma mmɔborɔni sufrɛ aduru ne nkyɛn, na wate amanehunufoɔ sufrɛ. Na sɛ ɔno na ɔma no dwo a, hwan na obebu fɔ? Na ɔde n'ani hunta a, hwan na obehu no? Ɔman mu so oo, ɔbaakofoɔ so oo, odi no pɛ. Na onipa kɔnkɔnsani anni hene, na wansum ɔman fidie. Na obi bɛka akyerɛ Onyankopɔn sɛ, Mahunu amane, merenyɛ amumuyɔ bio. Deɛ menya menhunuiɛ, Wo na kyerɛ me. Sɛ madi amumuyɛsɛm a, merenni bio. Ɔnhyɛ ananmu sɛdeɛ wopɛ, na worepo ne nneyɛe yi. Enti wo na ɛsɛ sɛ wuyie, na ɛnyɛ me. Na deɛ wonnim no, ka ɛ. Nnipa a wɔwɔ tire bɛka akyerɛ me, na ɔbarima nyansafoɔ bɛtie ama me. Hiob deɛ, ɛnyɛ nimdeɛ so na ɔkasa. Na ne nsɛm mu nni nhunumu. Sɛ anka wɔresɔ Hiob ahwɛ akosi awiei ɛ, ɛfiri sɛ ne mmuaeɛ te sɛ amumuyɛfoɔ mmuaeɛ, na wɔde mmusubɔ ka ne bɔne ho. Yɛn mu mpo ɔbɔ ne nsam, na ɔma ne nsɛm a ɔde ne Nyankopɔn di asie no dɔɔso.